ensemu na yenko ye Sekondi adwadifo bia wonom ewo Sekondi dwa Kasee mu kiremu a free brand penifo di dwane ma wo mo ne mfie pii nie enya de sensisi sonko bia koso ho nti dwane otimu di dwa no enya konompo no bia ba beto ade nti kanko na worom bonti nei wo shrem penifo se be ya wo mepa so moso foforo nsisi esafata no o meye se bia dwane be ya kono na amadwane a wodi no wanya so mfaso Beye mfie ohani ena wasi Sekondi dwa nenso so enya de se insesaye bia na sensakraye bia koso e wasa dwane mu Adom Kasee bo apro koju honom no ekohu se adwadifo ne mpata wote ase a woton wo niam ne nyina no dodo na ne so nchensi dan nyina tutu a ewie bo a ehye wo mu sasoso na nsuo so to a ebeboro wo mu na se adwadifo no trade a emomadwuma wo ye no entumi ncp na se be ya mpanyefo betumi aba won sra be mu kra be ya ama wo no eno so akakoya asem ne sente kra no woye wadwen senka wona kasa bajeje ntoboa no atumi de nchense dan foforo agu mpata ne so ye no so kra ne besine wontumi mboa sikana no enwie ya Premtobre mu nsu ahyase ehwe wo mu wo kire nsem ne mu de akira Adom Kasee no sei eno kan ticket ye bibia da oda ye ncha yan so yan faso yin da o say wo be ya ama ya bibia wo twa nti oda yan na ye ton chance na de nti nda de we bo twa ye sa wan fam bo yan so yan faso anyi nso no se bia ya hyehyɛ yan nyama bia nso mfra ma obotu yan wonya mo wo ma on win e bo hwe wonya baba on de ye na ye twa ne beans na de ho na na metene ne me da betene yi ne nyina e bo wia fi da akata dumpo ne nyina ala enwi na baba wo ka board nyama hyem baba na wo bibia la asa wo de tu yes o ma me ya man nso no wa ba hanyale wan na wo be da obe yemiti nti o ya anwoche mekite meba asama ya da ma ahwe wan ntu mo hwe wan obi anko ambede be nta ma log kuli because nsu no to ba hade nsu no to ba ha nti yesre wamna mo hwe wona wanya man ya asama ya mo na so at several times e binom krampo ye do bo en one pin and NDC for one PC no so wa ba do bo because I mean the oil me candidate ma kan da chwe mo wa bo hwe ye twa so da send wa bo to also we mo was wonte mo ye yesre won e go ma na yeta na onye for free nti dem ma wa jesika no oda yen so ye benefit from edwuma na ye re no sabi wa de basa ne enyi ha na nsu boto no baba pate no wa basa nkofo wonye ma wa ye nka wodi yes so won de wonye Adom men no nkofo wonye